ene ya share Charles ndio sisi wa meeting nko ade meet Charles show tie tuwa share no subscribe bia no no wagina so ye no wati asem ni ye na de bia to kotodwam Meet Charles show and a more hwɛn nana da bi sɛ nkyɛn ne aba kwasɛm ɛbɛ nkyerɛ mu ɛdeɛ nti ne ma mpanifo bu ɛbɛ bi ɛdeɛ nti ne ma mpanifo ka kasakoma bi ɛdeɛ nti ne ma mpanifo ka kasasini bi ne nyinaa nti na yaba bɛda nana sɛ nana nkyerɛkyerɛ mu nana akɔ aba mejo so nana ɛnɛ yɛhwɛ ɛmɛ akwasi bolinya enya maaye no boni nya mesisi asopeti ene clinic ene de keka ho no na mpanifo tumi tena ase nyini che ebi munya edo okro ne nachi wo ha ne nachi na clinic ni ho na hospital ni ho asopeti ne ho na die na mpanifo ye de bom ho ban se ba pomodin a e ba pomodin pa de na mpanifo ne ye de na no munnom de no mudi anaso motafre na mo hoden o maharawa no mbrebo na tambia na ho strong healthy ene ho bin sam ne pese tietie ne nananum de o modi ade pakọ na yenchiri ma de owu na yedie nananum de o mudi ade papa na kwa asama do na yedie owu ene ye ne a yakofre no no abetena ye konso na media me nananum ne memba mi ma menum ne minu ama no me wo fa no ma mutie me de me ka kire mo anse wo tena wiase na peso obobra no wani gi a di ka adwene wowu ho nti me mpa ya me boda bia anse wowu fa me nkoche ya de saa de nyankopon ye me saa no wa ni ma ni ye so wo bekumi an so na nkumi preko wo apagya me de makoma yade bi na yade na tete mia me kosoro ba fom so kura wo de me beko ade ti na ade me koma yade ama yade atete mia ma nipa nyina be ye matamfo ekom na de me na me ka se minu amam sidi a kire ho kura ho odene de adwuma na ye na enso bia na ne ho odene no wona ho ofra wona na so nsensuo ma na nanso kura afedi wo ha adwene wasoma ne asoma ye so owo so awo ko che yade a na owo nu ani ni ye timide ma ka kire nyame se menu moduro ngu men ko hye me ho ahoma me nwu atofu wo le mum se me yare me yafuru na ye me ya na se nya owo se wode me bekode a bretia bi mu onfa me nko che yade mani pa nyina matete me na nanum de na omo ye omo ho adu aduane ani edi nyina no enkwai abomu eniema ani edi nyina no na esaye yade na ye be kire niema nkiti bi ena amafo mu ni mu ye obi ni mu ye kura na wabe o maami ja ho ache na o maami nso ani afi umfra himfi a ebia na ofra bosumfie baabi na me ka kire o tete ho be ma na ko wire mu aba wose akuya na de medi abunabunu enaduani a medi no saa abunabunu na awaka no obeye ne ho aduro okofuo mu a ni kunu si nde obedi abunabunu enti okoye no efai ana bi fire ni bonho haba bi pe ye hikwaye na fifiri na haba bete ye fire ne fai e bi fire ni bonho mi kunu so obedi abunabunu papa kan so obedi abunabunu de
ɛne ɛne mabafuo mu na ɛsɛ mboaboa me ho akobubu saa haban no apie efu foforom saa bonho no foforom ɛne efuo baabi a yɛhye afuo hye pa ne ho wira no forest ne efifira nunum bi na ne totɔ ne ayinwamaba nom na paapa enyenyanom akoku bebre oditi wi a osi da bi enemi wurase obedi abunabunu yi de abunabunu de emfa de kokko bi anka ho no okoni sie so tete ho do afuo ma ba na sesie kura ni mu a ba no na ninye wisesie ni so na no odua tetede odua mako kakra odua ne nchemo no kakra watwaje ne kakra bi wosie nani ase ho so ndi okọ afuo mu no a ne kunu so obedi abunabunu no ene de makokọ okra nkwala munya atete na mo papa se ne obedi abunabunu nti maame na ne bekosie no so no akotete amako a yebunu de emereye ahaba na watete no yebunu nti no akotete makobunu otete makobunu no wie no de anenchimo no ntomanto si bi betum a okosie ne so na de abere wo ho de agegye wo ho wonti bi no atibunu papa ne kwafuo mu da bia no tete wofo de no wo mu ni mu yesi wo ehunu aduane nkonta abu a wo hunu sika nkonta abu enti mpanimfo no na wo mo sesene ma bi okwafuo mu ana no papa do a osesa anwa topia kese be se duonu no oba wantuni nyina waja be nsia wo ho papa so obedi abunabunu nwa no de be nsia bi a wo ho anano wotwe nam no kura ya ho na aho no wo ho ya ho kusie bi nso apra kakra wo ho ni nyina ya ho etwetwa bi fra maame ni firi wira mu ba ya wo so ye ne kante asi ho kan mpani se kom de abrewa no osun nana ankwala mo bibia ni fia eja ni nyina adumo ye ko ye mo anfa japan so mo anfa esaja ana papia nso mu no mo nse janadum mo nko maame asemasi wana mo nko su jamreme abrewa ne su ye ne kante asi wa na wakoja ho na wako yi buchi anu mu nso no akaja na som na nkwala ani di jano abegunu mu yedi gunu mu ano ahaba na otete baaye no watena se atete sem no atete ahaba no kama oti nkontomire kakra bi wode aka ho atete abeduru ade bia ye mono ho kire na husuo kire ahaba mu no bia no ene wode be ya bunabunu no nyese o sori ya na ema na ase enkoye bunabunu ayewa ne akoffa na mafo ntosi ye wo yimuni ade agum ye be ya wie ne nkwa na ne tumso ani ko ye mfa sase enya bunabunu ye mfa domo kura de wode beka ho a domo de kura nso ye sasiye tuntum no ntropona fifiri san ya ton ho no nkete no a etimi hanta na ye tuntum na no nso na nananum waduane ane ye de ye obaya no atete we mu nyina no wode na makonu ni bibia si so kan wode si su wie ya no wakofa ne kwansai sabre ye wosen o ye de nete na ye nye sriba ya wodi nkwa agumusi ho ana de tia na ati nsuo no nye nu bi o esei pa ye mu nkwai ya to empanimfo hye dana ye de ayi pupu awisi akwa ho uba kompanimfo fie no ye di nua bobojale ho ena kwanse no ebutubutu da no ho sa na nkwai bia wo ne kwanse ya wo mode ye wadi si su wie ya no wakofa ne nwa no nsia na topa kese no no wadi abegu ho akotwa duasi ni bi asensena no wadi hye nwa nani ase no watu afiri ni konkuro no motu wia no wadi enwa no ba bia otu no firi ya no wadi na chiri na to fo mama no na hwesoro
obetu nwansia na wi odi besisi obekọ ne nsuo bi aye bibire na begina nwa no konkunum enwa no mu nsuo no na begina konkunum enwa na konkuru no na begina mu owia na anchina no ode agu hu no ate nwa na no man no kakra afiri hu otwitwa ne nam a yaho yi na ode agu kwanse enum otwitwa na gene na ode agu hu na fi anenche mono no tomatoes ne bunu no na ode agum na wahwie nsu agu hu kwanse no nsu ewoti omu ya nananum ne ewo ni tira edibu aso na ode asija so sabre no aniema wono aye ni nyina ben atono bo ase no apoto o ma ne mfipi emro so ene dua aniema no nso atosode no ono aye no nso o ma ne mmene mro so pi ode asija so awie no a ehura fa so no wapoto ne niema nyina awie na wakote atosode no de ato kwanse num no wahono na ode agum nesi so ehuru pe na wade nwana gogum enwa woni moja enwa nsuo no na ewa hoode na enye ne nam na aye kowie no enti nwana ode sisi ho no konkuru no ubonse nsuo no aye bibire na abegina mu buru no ebere nkwa na ben ehuru na nkwa na tuhwa se nkwa no enyabe na ebebene no na wakofa enwa konkuro no mu nsuo no na wahwiehwie agu nkwa no ufiti abontene no hwa na wo ba wote se obi aye nwa nkwai wote se obi aye enwa enkwai ni nsuo no na ni hwa no wo mu ozu tu ya no akoto nwa no ni konkuro no ni nsuo ni nyina to agu na akoto gu ya no wabeda ni ehunu se wo ye nwa nkwa ese nka no wo de nkwa no kosi mema no pono so ni edidi a enwa no pampan ese yete nwa no pampan mi ehunu se bunabunu no aye enti nkwa ni esagu fufuo no so a eya haba munu nkwa na yedi aye ade kokko bia mfrem hwe efai no eyaduro nkontomire eyaduro amakobunu eyaduro eniema afa ne bunu ni nyina de bia hu se atetidie bia bere ye kokwa na sini prokwa so ahoodene ni mu bio ese makobunu na nke yedie enti na tetefo kwafuo mu ane etete meso abunu abafie yenkwa no a na ufiti no hwa no ate se empanimfo mpunam no ne ade na adwena ase no a wode ye abunabunu no ye sankwa ni bigu aduane so ne amfa na mo anto so kura wudi a wotimi hunu se wudi aduane papa eniema ade ye ni nyina sayade endi sabre no banche kura ne yenwo ne yenim banche yesi ye dua bia homa yakotwa bode nyina papa ye bae ye ma bre wabedwa da sema ebini ye wade agunu koduo mu kodua ye twimuto wahwie agum atono boase amemfina manfa so no afa ne seka moa ne seka nsina ode ye duane papa bode num ayi na ba onoa wododuane nti wompese ho baba fi no ayi na ba ne nyina no ahata no wokoduo num na wo bibia amfra na wa ubewe fufuo no abati mu nyadina na di na ye wo firi se banche na mafufuo ye mrentem ni awo bodie ya bonsa ese trokan na yetwa oba na twitwa no asane nkwa na okona se tete wonso na mpanimfo aduane ni edini de wodi ka ba yewu
eduru bira omudidie se no miensa na didi dwane yebo a no miensa no oba waduane adi ka ba bia no ne yedie aduan kan nso na edenti nkwa ne yonyo yebedi ni nyina oba bia nso hwese wo yaduane a ne kunu ni na yapagasi ho ne yebie so ne nkwa no tufa mema no so a eburaburu we wo na de na ena mo se wo de mo ha ye ena mo me yadidi we no ma se yafui o mo de asi ho na wadi awie kuro a wo horo ne nsa no na te se enwa pampan wo ne nsa ne ye yabunabunu en habama ena ne ye de ye na mu di aduane a esa yade enam aya ho no anya saade nam na konya kokuram yade bi wone ne berebo mu ne hwan eniema nyina ye mono ye ntimfa ngu wonye nkontomira ya kwotene nansa ne ye de beya bomu amapanina di o woti ne ne ba ye na de abeya duane ahodene ni nyina na ewom we dia me pese me ye nkwai enkwa na me ye ndie me ya to so de nkwai endu be no akofa dua patram kakra edua fita na ma no keka ne ano akofa kakra odua kuma edua bi wo ho te se dua patram no na ndie nani no soso eno nso no de boa bobbo be nsia so no de agum afa nkontomire kakra okọ afuo mu wanya nsuro wia afa kakra te se de wo yesuro duane no ye kanse obi yesuro duane na duane obaataane no anu wadwa banche kakra no wadwa bode kakra no asensene bayire kakra no wade menken kakra enzo apesie no wobo se wo ye se duane na tetefo efre ni suro duane ase Meet Charles Show. Subscribe, like and share. You could break up. And now we chile suro duane mu. O se de boyfriend suro duane. Chile me da se na oba bia obekoja ho a untimi se bode apesie na wo gbo a na no hwe se wa bobode apesie ense so obenu a bode na wo de akofra mankan na wadwa banche kakra to so na wa akofra duane we kakra na de ato so efre kura na behwe ne adwa na ya hohoro ho ne apai fan ne de ato aduane babine no na aduane ahodo be nsia ne aka bomu ne ano a na sa aduane na wo bedie no esense furu ye na bia hu nsu akowura bi munti wudi ane no nso esa yade suro duane no suro duane ena wo ye ndi wasesa ne ma ni nyina keka na dua patram adua pia ho nyina okọ afuo mu anya asedua bi munu bi watete bi wodi abe na wapoto ni nyina eno no obetimi de aye enam aya ho nkwai obetimi de aye na munu nkwai obetimi de bofura fra yakuma otwen na ne yam ade no na duane a wodi ye no na nanom ye bi boswa ye kan boswa aboa ne yam aduane no dooso ne ye de agu ahabam ne akekere na esanse ye ntimi amfa anya aduane nenti enyunu ju ama na ye bibia wie ne de asibuchi amfimfi na hu sede ye nyinya sede ye nsei ye de nkyene kakra gum enti da enam kura ni wono na se wo mu pewira munam ye mu ade adi a wo mu twitwa de ya ho no wo mu kote de ya totu ni gem no bi ebetwi na ye sonne so na ye de gumu a ete se de na mo pa ho de every say pepe de awu no a wo kire no wo twen akowe enye wachi wadi o na ade wo so mpe wo twen na akowe wa wi keja wa banchi ahabai what you say apostle mpokura na wo fomu a wati biawi wa win haba mani bebiri na aka bomu sa haba mana wo wiwi ye no esanse nkuma boa no nti wu nipa no se odi sa boa ne yemu aduane no a eye wirewira no wi ye no kan waduane ho no a aduro bi a boa na ye ne ho bia wu nipa wo nso wa yobi enti na wiwira mu na mu ayade anim
se wo wiwura munam yade anim efiri se wo mu no de Nyankopon na yi wo mu duyefo aboa bi wachi wade ana se de wo mpa wode ne hwene ne hu an wo hunu sa haba we menwe abrechi obaba no abegina haba no ho an wode ne hwene na fufa ho sa wo hunu so wo we na mo na wo mfa na no kore nkan bo nsu wasan ho wo wi haba no sata so a ewira mu aboa wotimi hunu se ahabai ba bi amawi aduri ahase pampan bi amate enkyere se ewubua bi taade no so wo nweda ubonze no aka haba no so no wagye na to woni mu ade kuro ntira aboa no ka so a wogya no ho wo wi awi kaja sa wo ha se wo twa wo dwumani empani vozu hukumu aboa kokochina ka hukumu sunu tunu sire koma kokochina ka kuro beja akodi odwuma ba wo han ukokuru no wa wi haba ma wo wiase nyina bi ahaban a wo no yesefa yaduane a wo mfanye no wa kwa wibi na sa haban bia na yare yafunyade na aboa no yare yafunyade no kwa wi aduro no ena nyame aboa na bofuo bi akofa na ba fie seyei se ne yemu ade ye nkwa na otiri ye na odi bi ko ye mo esa aboa no yafu yade ahaba no we ye no ya so ne so odi afra nkwa na ya ma wonti ubedi nkwa no ubozo yem na ekeka na ya kakra ni biza asa koso ya na yem ti se asia bufuom di kakra se di am yem no eye aboa no afuru no a ne yemu aduane na odi ye no ena ya yafu yade aduro wom sawo yade na nanum na wo munyini che aduane mu a eto no obedi a ye woto fufuo ho menkani to eno de nye nipa nyina na hye dape eno amankan na kase na adi mfie mienu wafuo mu atu agu mu abobro no na abrewa na watwi ono na wi akete bi anu wafufu eno enta amfa ngungu so ye frɛ ni to fufuo na brewa nu atwi ubahwe nu ape ensusu anwonwon nketenkete no nu anoa onoa no atete ne kama owia no ode aguto no so firi se ode momone je ne bibia atwi mu amana ye hwam nye kwa ensusu nketenkete pa wo ho enwono tete ho papu ebowa Maria fiwa achi wono ne yese ye di nsusu a nyonyo udi wie na adi nsuo kan wano a na minimu doko atete agum na odi akoma ni kuna wi akete na ba ma ni firafuo mu aba aduane nso de obi awode ne kodo obi nso si mi wura kwa afuo mi wura wache mi wura de opogo obeba wie na komde no no nso wanko ba bia na afofida na ba ma ni pie no awi akete no ode menkan mu abensia bi aguje mu ahwane fitafita no wafufu no ode momone ne niema nyina nkatie nyina twim na nwuya kuno tete akosi wogo menkan no wototo ana ho oden ko onu ana ho oden ko ya duane ya wotokoko ho eto abodi a nyina ye de befufuto no na ye de bodi agegye bi atum na ye wia ye twi nkate ne ye twi mako ne ye twi niema ye de ye ni nyina wia ne ye twi to no wia bonsi ye de ngo aguso ye se tokoko obobidi a woti kokko no eno enya finimfinim eno nso enya bodi enya bisi eto no na nanu nim se ntira na ni nyina no nso wubetimi de nsusu akro na ameka no aguzo ene ewo etotokum yevufu bodi eto na ayemfa ngungu so na nananum ne ewo bere na se esanse kodo no emu baye no ne efufu mutondi woboboto no bodi ehyehyehye no so a ene ko bodi enyeje ye no so no wia na watu agu ade so na wahata ewu wia esanse obobo so no afi nu asadi abegu kodo onum na fi wahase de ta no adwo onu nti
utwi a entimi nyɛ tan na yɛ fusire oba bi betimi atwitɔ obɛka sɛ yahuhu so twitɔ pa okwa obɛka sɛ yahuhu so obia no ɔde ne nkate agu so na ɔno an kosua no ɔde atintim ne kunu so na ɔde akɔsom ne kunu ɛtɔ na nananum di adɔdɔde yɛsi abɛnkwa ne yɛ ya abɛdɔm kwa de yɛsɛ mpanimfoɔ sɛ abɛkɔkɔ nkwa de bɛdɔm nkwa ne ngona ndi nananum kan sɛ tete na paafo a ne yɛkɔfa wɔ mu no mu fira ma foforɔ so ba no yɛsi sɛ bisirimuni ni bɛdɔm abebi so aba na husuo no yɛ haba mu no abeko eye bunu no bedom eye green na ba na ewo abo foforo no na duane no ya be na nkasa no nyina ho ye green na saa be no na se ebre ebesitire na go na tete ho konu kura wo de ba fia na yetimi kan se fa kwa himfie na nanum ne di ya ba ne nkwaye de papa jesa be nkwaya ni abenkwayo nya benkwaya ni se waya benkwai bia na se waya benkwaya se ne sei wo ya benkwaya no akopɛ prekese wakopɛ tieja na wo de ba ya benkwaya no na tete ho kwanse se yetue si wo ne se enkwaya na bene na niema edi ye nyina ye pɛ na se nkwa ne bene na ba na ade ni si ho nkwa no bofa ho kura na nananum de hohoro sapo abonsuo ni ade afa esan sɛ ye nete no nkwa no baba abesensan ho bɛyɛ basa enya kono ntini apepa kwanse no kwa si ho tuntuntuntuntum na enwo no ewani eduru se wo begu na duane so a wapani saa bere na tieja wum atieja na pamu humboni o itimitu humboni prekese etu humboni nanum wo niema bi wo ho a ye ma no budwa jene ya omo ya no omo yiyi ho ni akoto agu wa yi jene hunu no akoto agu sei wo pa aduane a wono ano na de agu jenum ehye na pampan no fafi wa humboni nyina edwane enso yo hu se yenya jene ni yiyi ho ani akoto ne hunu na to agu ni akoto agu na nananum ya chifuduro saye ho yade a chifuduro papa ukowire no akobobo nwama ehunu wabope ehunu akobo amanwo hunu kumnyini hunu akowa ibi awawa nu bra hodo nyina bi abewa sosomasa sunsumasa dua no yefure no sunsumasa enya sosomasa eye sunsumasa ya ne ade aye ye dwaye wudi si hwa na fefe biana esisi mfikire baabi adwaye wo hai okukọ mfikire abunse binum dia abobọ bere pa adwaye ni ade efure ni sunsumasa ko wa ni nyina hono keka ha nnua bena bese du no ode abom ko wa prekese hono prekese na mu atwa nkrampan ha ba de aguso prekese nkrampan ha ba nko asaya de maako dunson krampan enkrampan esaya de maako dunson we mu nyina akeka bom 20 ni ho nyina ya de agum enkrampan na ya na kum koko no parasite flower ya na fifiri wo koko so ya sie nkotwa nkrampan sa nkrampan na wo koko no so no eyaduro pa na wo sa no anzo won se na nananum ko afuom no ya bo awa asesa niema we nyina bi ne de abesi jaso ne anoa ya de makwa guso anopa bia woda sori ya 20 ni wom wo be ma no nti wonum ye no na akoyo sisi mu adwuma de epam hohomfi
enso na pam de esa yafunu mu yade de hohoro mojam anuaba na anua na bena na okabo mu nu nyina no aye no usori ana papa kola usori firi dem a hohoro wani ma ne de bo di tira he onsem ge fabidie ni bitum bro ko fifiri wose nyasa wuni di anopai otwitwi ne se hohoro na nu wie ya se dudo no ko na ko hwie wodie aduro ne se ja so no ya kan kuku agya si mu asi owo kuku mu si so ehuru pro no ko hwie kuru ama ode nchine kakra tum no ayi ama ko nu ba ko na de apotom adwoa ye de na wanom akwala anum ya cha meet du kwa duasa obo nse mfifirefire na no obo duada ya se kom de me ye kotomo je duro wo drugstore benum se ye betimi ya didie dudo no sifi oba kan kira se bibi duro de ya de bayi mit chaso na ohwe na mi dwawa no na wo ka body 3 a na di bidie to so etwitwi yesen mi hu bi kakra na ne ye bentu asem ne gaga ne enkyere ho nyina no na asabo ende akwase broni ayam bidie no e dia fra ni paste na ne paste ne boarding o shop na so ope bidie paste ne bonko ope paste de twitwi yesen aposen na bidie ni mu na ene so ne bonko de penefo ye le tete no asa atwa no ho asaba damafo no edi bidie twitwi yesen me ura broni krom ura shopping mall aposen na se paste ne boarding pa charcoal paste ene broni se papa enso first na akoya yesi woni nte o se ba pro so dudo okay se na naka se dudo ye concoction ye wakan nua se da na naka wakan nua bebrebe of nua bensia ni hiri na chino the back of a tree na se the root no hunu na wanwa na ha no bi wati bi atoso wanwa de makubi atum onuma ayedro kese ba yesi yam penesa ene benum dokodoko no bebrebe nti za uko asopete ya de eba ebun kanfan ni paso nyina no edi ntira enka ye se twa ni ko hwe tete no tete obi ka tete obi kire tete atempone so enka ya de bebrebe ni besa ya dai efri ho so dudo no ma na ho ato so ti yo ya ne ko malaria ne ko ye fuya de kra ne ko dia wa tegulo so no ma ne ko nti efe die nti na esi ye pedie ye de chemicals na aye na nti de o kana no kra bidie no na eti mani passe e pa ifita enne asa ba abrofo krampo seven predesa dibe mo sa abrofo mpo yusu sentra na ma ye bidie eto body training bro na ye di twitwiri yese no obi ayafu yade ha no pa wutimi fa koko ja bidie ana dua bi ya wo dua bi wo a owi ni bidie awanum betwitwa ano ode ni bidie na ano ode dua bi ti se nyankyere ni ye dia soja eyeja nam enso ye so no ojem na tete no de otwimo ntokura kono hunu se nyankyere ni ne doma no eja na susoso mu a won toto no bidie ho ebi se ni bidie na no hye wo ya na etwitwa nanum lewo munya papia sante wenye seja papa bibi kokoja ni bidie no ye kama nenso no ye kama Ovia oyefunu na ye oya na so mini bidie ni nsuo bi ko yam se gro oyefunu ko eti abroni akofa ba se ade edi twitwiri yesi yemfa bidie na enya dan aduane atoketere maso de ehuhua bi be ko yam o upesi ya ni ti aduro no wonti nka wo minim ebi be ko yam ko sai ade metaphor kakra odafo eye bidie na ye ka ho asami broni asa ayam no muhu
I know the effect yes you and you the good so no one nom charcoal treatment. I in the sense I to me say that is the best form of treatment. Emanipa. So you free your yeah and I say basa basa and now and I want them poison po and I say if any detox when you say detox what would you say wahara wano and now obre buono obia oho emfa if any detox oyam rubaso o sanfro oyam uro oyam baso uro oyam a broni se fa charcoal powder fa gunsom nanom enti do kan no kray meet chow show me twa me ho aba me ba na beto so na me hwe bidie no ho asem na ne kan say ne broni ma broni bo aye din obesa o detox so if one the best form of detox so person wo horo yam na yi firi oni padua ni ma e bidie so poison na wano ma e bidie obesa wo sekra efita e bidie sa do na mpanifo ye tete no en na ko ye so woni nte efe ya kwa sa besi achi akwasi broni se we na me say aye papa sa eno de akwasi koko na aka se bidie no eye papa nti eno de ya agi atum onu ni kuro mo betwa dua kura na ode akoshi bidie no onu broni kuro mu ho no onu betwa di dua e fa do ma ton ni ebubu nua tugu kwa no onu kwasi broni kuro mu ntimi nkopan bia ha ba ntofom se de wo penu se bia na ye bibi na se ba bia wo na anya ye wo mo hwe nua so no wa ko hu o mo no akbo mo amane no o mo abehwe no o mo hunu kwan o mbefa so e ba ba tidua na ha bai kakra no a nyeso sori ya ha manwusi wa fikira ase adenda ye ba bumi dai no afasika kwenkwenkwe broni mpene ma onko twitwa na manwu tungu sa won pre bidie adwuma aye no yete ya okwana nkwase ayekum na ntwa ne nan kase no kase na ehemu no yerure ho na mane akoto atwene na broni di akoshi bidie na wabubu no oton wase blackstone abuwa bi ka na de na ntwe kase no no ni atoton se abuwa bi ka na ye de tale ho a na aka ho ene atwi mu bro hwehwe enipa yenya ne kwa ye de nenam ye pade efo any ade efenti da bia ebeto musudie bidie ya nton akurase ha opa akoba bia wo mu anyi sika bie so me pa yinua wa bai nu omu ni asem no ko o ma no hyi bidie wo kwa nketwa na samo no oba sori anopa no akofa yibi asichire bi no atiata ade so na ade adwetwire ne se saa asichire na ade twi ne akwara ne se no etimi mammo akora sa aba ne se ase o obenyini na ne se ka se na wu odi kaka dompe kure nyeye bidie ya bro bodi tire no di atum ama atimi bodi tire no ehye walum ate se wodu si bomu aye chiao le bra bidie no wo mu edene no odi twi wusi no na bibia wo si dua no so ho no na eyi efi ayese sam paper no bidie no opa wote wo kwa kura betimi afa no nko a na re twitwi osesa wo si betimi apaya ye fite aye bidia ye nto ye nyan kwa ye jiminti obi ashi bidie kura nye bia papa biburoni ayam e de agutu ematu so enimdie wo se eno na ye papa wo ye funu ye wo ya eno na kotonom obutu nsuo kakra anu asagum enu enye eti ena ehunu de eye no akoto anu ade abidie bi na wofie wo sori anopa na yi bi hye wanum na dwedwedwe na abo nsuo gu so a na nka wo na akoro no no wahu
nananom na duro pa wo mo pepa ba ko yetua adia no wo mo pepa ba ko yetua ene wuko huyare ewusisi ya kura na kotua doctor se dabi etua ye busudie na nakwa afuo mu baaye no otenkan se okokuntu no ho no ni sisi mututu no enipa ye ntini nyina no ne yekokobo na yegya ye na afamu no edi se okuntu no ho chene se kokobo na no ho hojo pe na osisi no ekamo aba ho ese da bia woto no etimi kamo a ensese mframa timi wura woto na baaye ne sisi ni ye ne ya no na adwuna ye ne se eni sisi mu ntini no mu agwo na ni tumi mu ni timi ka twoma ni sisi ni beko oba kotu apimi hini kakra no akofo kakabuo kakra ni ayam fiko ni abo ni sese dufa apimi ya ni abo ni se dufa kakra ni di sisi wa na wo edu anwumra akura wajari awie na wako jana bia so awie abedware na wokoda na tua no utua ne betimi ayeduro ama wa gese otimi di tua na woda mpanisi atua no de enya tua no na ne nkatwom so obi anum sakaka du ya kakra na wadi atua otini ya no kura no aka ne siase so enche na nafa no obeda wani betie no na ya oni nyina na ekọ anopa ukugya na awie na se wudware na ado nsafa oto atimu so utunumu ntini no abopo usisi no na awie adwuma no den do patiti no num kakra de kakaduro kakra fra tete me nim papa bi wo mi kurom na wakasu wo kotua ahene mansa dua mako no okofa de abere pa ye mre na odi akokeka gya no wayi na ba nyina firim wotimi de maako dumienu ne tua na odi ada wanyina bo akokora wo ya baba wo no bewo ene esi atua ye busudie o atua ye busudie enye na mede mse ko wura metunum di ala majimi santi asante kasa uni akuku du ayenka ema no bebre dware kura yentimi wo horo yase eviri se ne mowure no akohwehwe amana yese wo pra mowure oba so horo wase yese o kan na ntimi enu bo so na akoto o na ntini no so na wase atimi abie na watimi ahohoro wase ye amefi ni de wo mu nyina na mowure ena ekoti wase ho a etu wo me no waja do nsafe ni asa de kraso ani ye sira kwala adwa de foforo wo ye rekoda be machi na me ma nso ye gimi ntini ye ti atowo temtem wo ma so hihye ne mowure tintin tete oba nifa oba wonsa nifa se fukura wukunu hunu a wo ye duane a woni wo si fia ba mowure mu efi na aba mowure mu na ne ba ye duane amamadie enti tete achekura na wotwe bia obunse mpanimfo no na yafa sekamoa ketuwa bi na wabo wo mowure wu aye tuntum seja bidie kura adwe ne nyane mowure adwe ya ye wie ye wo fa adwe no adeda bonten na ma ne de aye nkwa no ayi wo bo adwe no na wawe na ade ni nsuo na gu ade so wo bebubu mowure na wo de akeka so nyina si eye kakra ubie sekamoa na ketuwa bi wom ubonse esensa nwana ewo mu nti na ma ofi na ewo mowure na si nyina dondon entu du show na ne enam no ni mowure na nche mu ha etimi yifi bi ewo bia efi ne ku mowure nyahwe tete ho ne na sisifom ye ne na mateche mu owiram enti wo kwafuo mu a wo ba wo dware a wo mubu mowure nyahwe no na mowure wu
ewu atete no enya we se oba na enya daje na wiyi a mo wire ntimi ngusa na se wumpo a wode na nsa bia abadwe na fa keka na watwitwa na wode keka na watwitwa se mo wire no ntimi mafita bi okura na yetuntum a ubo se na abatuntum kama na mo wire na ye mre se kanu na de kotokuro ne twitwa azobo se otimi de bafutwa efiri bafo no so na ugu so na beba bedu ba bi na onya bredi a etimi bubu mo wire na ye mre tete anka twade ye duru anka twade na santi dini wo ho ye twade sika na twam de ye duru dini efre na twade efre ne ba nua anka twade ye no a ye efre no ba nua yadi ayade a ekum enaho yenaho na nawukwa no obi aheda kotuni na to oba sere so ne yade ayibi awirewire ne nantini ne naho nyina wo oba abaka se ye wo nanura no tetefo no de no omu no omuni sada aye no enso hunu tetini pani mu pa se wo adwali awia sra tina sie no hona ne na guna hene ma so no okona afa ne nantina ubo se pani wi ne nantini no na ba kire se wudi ne huni wo kudware ya de anka atwade aguna dwa apa so ye twam abanu ya no ye twam be miensa akokora wo kotena dwaye na wode akane na no hu nyina ne na no hu nyina hia no wajana na ese de wo no asa de bi afa so bi obafa so be mienu miensa no na ebi ana asa papa ye bi wo no so ko afuo ma teche ne niema bi esa de na ode ye ho saa no nti ama ho na don enti wotenase a wo bo ebo a afidi ebo seka no heda ton ma heda koto na akokora we de bi a ye kan ebo ese so sekai eni bi a ne de ahi ne wadwa bi eno na ya ne so nam nti wade atwade na fafa ne na no ho a ayese wo no abu nsu agunase no afa sa abo no no wade atwitwi ni nantini no a betwitwi ni mo ni nanso ana no ano ba bi a eho nam na edene no wade atwisa wie na odwale wie a ne mo wire no wote adwaye ho no na wo bubu no mo wire awi abye no wode ayiyi ni mo wire mu nyina he wudwale na ho amfi aye mo wire na ama ho amfi mi na mka kire wo mo wire wetuntum na adwale wufura adwaye pie kura nipa he ona ase yeso unware mo wire no na ma nipa na ase ye fe ayese nipa wanimu dua wamu na sa enim dua no eyesi na me yehunu se nipa ya nimu dua ni na ntwitwire wo sin na ase apro no wo be de ne ye kansem badwa mu a watimi asiri bi wati uwie na sa akokora okotenase no nya ni nkuto akobbo kwase abewa ba pa bugum ya chiso eyedua esiwira mu afra no kwase abewa re ba pa tetie no na ma no wo a moria na ye kadi ehia na modampom twi akokora yakobbo bia ne hono no eni yede abegu nkutonum ne yede asija so se de atwitwaje na achi anwa so no eni achie na yewia yehwe agutoam na yede akosi nwunum na da kokura adwale wi anu no okote meka bibia sese wode ade ne sra saa nkutonu a yede saa nuaba no pepre ne niema nyina wo mu no de sra no wo ba ne huhua no fitia utwam ha wotene nka se enipa bi atwam ha ene esi spray niema bi swi yenima de yede ye ese beku ye ese enku ye ni egu so swi yede agugu ho ama de agugu eto ayisukusuku nka sembia won sori nko ya de ane turu nko amuduo ntikro sori anu aka konwa so ye wo nipa kese wo ho anyame ahye da bo no saa
obi a nyame bɔ no so oyɛ kɛseɛ bia no na pomudene nko wo kwa utimi nu se oba na wo kɔ no wotia utimi se na ne kɛseɛ na hoɔdene wom enye kɛseɛ asɛbe ahonhuna mu ayɛ kɛseɛ ne ɛka wo nipa bi wo hɔ a wohunu sɛdeɛ ositiɛ na ahwɛ adwuma a wɔyɛ a wɔmfa kɛseɛ nsusu no saa nyame ne bɔ no saa na wo nyame a ma ɔto sɛ bɛyɛ kɛseɛ na wakɔpɛto kɛseɛ enti wo kura wo kɔ a wase no emu a enti wo soro no wayɛ kɔsoro kɔbɔ wo soro hatu wase dududu ebe hawo hwe ema na amohyɛ mpaboa na monantini ase de yeso ama konkon no wo ba bi opɛ mpaboa to wo bia wonyini kakra bia na sisi yade aye no wonam a wogina ne sisi no so mpaboa ne tintini ninti sane na no si fom kan a na nka kyerɛ sɛ da kyiri brɛmo no na wogina so no we de wa kunkola usisi no na ekonkon ho kyerɛ sɛ mpaboa no uyɛ mfomso bi a ebebu na mu nti ɛno na wo dwene wo nyini nkyɛ obo nso usisi na yɛ wo ya mpaboa na wogina so no ɛno oba nkwa ha kani oba kodwomu atopepre hwentia oba no abayam edu anwumra wa kodware awi anu akwa ha bonso wo hyɛda mu na bodu tum na adwuna be ma ekɔ ne nkyɛ ya wobɛka sɛ wa wudu kura bɛka sɛ wo ngoda ene ma anye ho aduro da bi ade no a pepre no ne hwentia no mu a wayam no wadware awi no sɛ de ka be ma no kotua no ono nso waye ne senku no ono wode afefa nase esan se ya o kakra bi yeyire wom na bonus na white ne ho ahwa no nyina ne bi ni wiase etunagu ene tua kro ba so okotua asabi amako be fa nase nti oba bi ampatua oba ampasa kakaduro no wo ma ya na ne kakra tena kofa ho na ahwa so so nti wo nyina nso kane na kwala akura afia empanifo timi yama kakaduro yetua no de bi fa na nemu a kwala no kam wo yi edin abakọ no odi agro so nananom omu bo mu hu baye papa omu didie mu omu duye mu nananom bo mu hu baye nene mu mienhwei momiere mimi ni mobi a wono ma bibiduro nkoa ye wo no wa no mburoni aduro da eda ya de ebo na wo bekọ ne nsama nkyire no ye de ne ko doctor ase ma na duro bi a nya adwuma firi se ye hwe ni moja mu no wono mu aburoni duro bi a da ya bibiduro nipa yi nso na bibiduro a wonom no wona ya de no ha na ekọ se firi wire mu ho abanu ama no na wawu ya na enipa yeji ye ho akinye ye maamenom semu wa brochire ho na semu bedu wo wa manone wo wo kurobi su kurobi na wuni hwasofo ye keka kanse nyina wonyemu aben oba panimu bi obemo waduro tete ho ne wa ahabai kura temo oba sa wo wa ne batiri nwi te se ya moti ya tirinwi bebre ya ahabai onyinse duru baabi ane akotete de abre no no de asa oba wo akwala ane na ni tirinwi bunu kon eya habayo wa be ade ha ma sesei ama enkwala nyina ye enkwala no dudu na ye basa nyina ye nufu akwala bi wo ho aye wo na ese ne maame nufu asadwe nufu suonim tete ho aye si asnam eno obi di aye na akwala no kura ba wo no ntimi ma na num na nanom won ha ba bi e kan bom sesi ane ye de be hya akwala na num de fa na num sesi a wo nti wakam ki na ye se na pantan no ehwai se kane no de ntimi ma na num ne ye se akan si so ye de aduro no ya no twi na pantan na num a bo nze o nu wo su nga o na ba nsu a wo ye koto na twene na kire se wawu ayaduro ye fie ye waduro bi o ba wo ne na se nufu suo ni nufu mu a
oba wo nene nufusuo ebi ni nufu mu a me coffee chire sesi a kofa aduro no ba enya dumu bia o enso se me ye duro no sesi a na me de kan onufu na a che kura meat du no mu bonse onufusuo no na soso gu fom me say nufusuo na woni bie na oba no benum no me yes aduro no ma sesi ya u bonse sesi a na onufu no na soso nsuo gu fom tete no oba kwa wo so a wotimi wu wie no wawu wu ene de wa wo pen wo fie bia ababere wa kura ni etimi bo nufu ma no ye wodua bia bina ho ye kofa ba ye nkwa manzesi a ebeduru kina no pa na nufu a ye na nufu su abam ene ya de boni nti ye se akola bi obi numu obi ba nufu tete wonu obi timi koju obi ba ni ma mi ewu ne bi afie ho bi anwo ye no na oba tam papa bi no akwaje ni akobbo nufu ama no no ode ni nufu na ma obi ba nom sa abira no ne nipa ansese se ewu ana se ba boni wo wiase ale ni empese e be dina nanom anamo achi ame ho atoye abibidurofo no bi waduro omo ye bibiduro no bi kuta duro ebi kuta habamo ya yari ani de akotena doctor em na duro ba ko akoto aye million ba henum na wo ba kwa akoto abakura na onipa wu wonim se duro a wo koto no koto bakura nipa no wonya nkwanso won kan kire wo yo ho aduro na nanom ne ayi ho aduro wa bra ne enkwa ya resabia bia nso na nanom ho tene firi se nuane pa na ni edie wo konom sefu atetini yenya wa pusa wo ko di afrance efu di boa to jem di atum na huru turu no ote ho adwoa no wa bonse kakra na mfifire tino jonso de no ko gina ha jonso no base ta yadi ene nkekaye se nkekaya koye oba wali ni be ma wa wali se nkekaya ye woboa yeli hodro papa nyanya na wa potonom no unim de ka humboni bisuro no humboni bisuro no mesremu ene nananu madidie ekwan no omofa so tena wiase nyini che eho asem na ye kan oba bi wo wa oni abemduro da oni made efre na abemduro kakane oba wo a yakotete domaba yakotete nyenyanum ni bira bi ni ade abegu abeso ni anu ani awo ni ade ayenkwai ye bia sesesanom na ayemukrowu wo ga ze na nananum agimi ana wadi ame so no ayo ho aduro akwala no fa nufuo na etuetu a onketenkete kura wo mia na abonsa duane efiri mu ba no akwala no dia ne se wo nyini prom firi se akwala no wo aduane a wodi ye no no wonom na ha no edi akwala no nso ye ne ho aduro na akwala de ge ni ade na ko gina doctor na me ba ne wona ne ebi ana ne sin na evifire se madika kan ebi ana kwala ne sin kura na evifire na si evifire ti se emire be fifire si Yesu oje se ho ye yire ansa na besan wo sin nam no na ebesan wo sin nam no wo ye panimu kura wa wo sin edi akire fifiri wa bra wo hunu ya na wo kai ya wo bohunu se wo bre papa wontimi ni di o ade beti nam na asin no bepia ba no odo nsa kan dodo mu a osin no peche kitwe bi netal ho ebe kakra na be yodo msia na ade ka dompem so ahu we amakwala ho ayashi nti we de na ko doctor anso nya fe nu okọ hwe oba nu mu doctor bia nu okọ hwe oba nu mu se oba nu fifiri bo nti ese ye na du ana se bibi o wonu doctor nu ni nu atro palansuo ni ho nu akọbọ ka hunu tete hwa nanka nananu mo hunu yeni modua de be yakwala na ne ho beto no ne na amafo yenso yesi ye wo a yenye dai enkwala nti ne ma mpanimfo no si atofo tete ho no hunso oba bi bo ahwene wo na asinim boni mansa na wa wo ne ba kama
Sabre no na wo mu pieto ya aye nhoma ye de sesan ya sini na bi ni ho wakoto wo sire tam ni kuna heda botam no ho ka na akoto ama no ase wo ba no pa no ho na hunu tam e wo na asini mu a ene te se na ye so wo ba bi ahehye no ho kama na ne ho paaye wo sha defita wo na setete ho wa bo hwini e mansa ni kunu hwe ne hwe papa bi abo hwini e miensa toma no miensa na da na asini ahwini pa mpanifo si ahwini pa nkase o gye se wuwuro no de enye no ye wo ahwini e wo mpento ahwini e wo ho eni e wo ahwini e papa gu oba se na ohunu sa ahwini eni na me ka se wo se srechitam ye na mafo srechitam e silk fabrica e silk ena mpanifo se srechitam oyo oba place wo ofa ese e oba de bani muti wo ofa ese srechi tam ana na awasa wo hye no so emayen na beat no e toma na neka na e beat awene ya ye de to yaso no apart from say odusiesie homa okunu akwa do no apart from say odusiesie homa okunu kwa do say me wife yi wo ya fe no na say na mpanefo de check mu wait so tia obohu se tomo da wase a sahwene go wase a oba wo so tia obohu se me so ti o ye kese obohu se me ye kese enti na mu hia we machine bia de bo wase na be kire o se o ye kese ana se wo so ti na me da se mo enti saa ne ma we nu mu nyina na no mu ye no na e wase ye frene toma eye bema na toma na yire efiriso oba ne di begu na asini mu wabra bema no nkoa na wohu tumi se wode nani kohwe elunti na se bema bi twam no wode ne nsa bo oba ne toma so a ye se wafa no bitimi fra wa himfie ni age wa yefre untimi ntu obi yira ni boa untimi vansa ntu obi yiri kom wode ni tu nsa no koa na kon no abeto no nufu so no akopere ni nufu no so obi abo ho katua ho ka wo obi abo nufu no ho katua ho ka nyina wo de obi nsiesie ma ne nyefa na vanza ko fa ho vansa ntu obi ko enso oba be oba wa de hwene o so na hwene a wase ne pe o so oba wa de hia na no aso ne hwene o so ne hwene a wase ne pe wo oba wa de ayen so na so o so na so a kire se oni ne ka sumsem bi a won fa na adwene ma ho enti bo o kire se oba na so oden na nanum no wo munim de no wo mote kasase yesremu na nanum aye bi firi ya didie mu ba ya yaresem bansonsono ye da ma ne mema mu eni na nanum tete ma na fade no wo mu fatete wo ba bi e kwa bontina nani afi no awo a wo kwa wo bebo aboso ne to kopim nyame so kura ubonse wo de ntoma sini bebo no mu no abo no po ene wo mu fire no nsiase sede wonam na wire fire mu se wo bu ni nsa kura ntoma no ode asiase no awire fire mu no emma moja bi empie ma na ni mu nwiase wo mutam no nyina chi no no abonu nsiase etam no kura se wo anyire wo ho a wo ba bi wo kwose ne so ne beda wo ja ne ho ma akura no no antuni dia wo ntimi ntu enti wo ba mutom na etam na mfna ma mfa no ho mfna ma ntimi nkolanse se ene pia homa pie to ewusi mienu a wo tena se a na fa ta ha na ti akogu ara na amafo mu nim hu e kan kire mu panimu bia ni wa oni mu etam ho fa so medamase ye de besia e ma no sankofa nye musuo momowre na modwe bibia tuatua so no wo se se ona de no asa akose se on sa de na yesi twitwa je na abede wa twitwa
What I say, I did you a bar wally for, and fatal, you were doing in our quite, and so you need Hana, a fatal, Madame. Nana the business, Nana the business, and number bow dinner, Macoham and Toma, Nana say about I did dear any here dear, or the need dear my him for. I know one or take Kunyaso. Name of say Bacasa dear. Eddie, Obiano Penino Batono. Only fee. Obiano Penino Batono on the fee. Enti, Obiana Casabu, oh, you are hidden boy, don't want Tiasia. Everybody won't tell whom Penisama. Everybody, ya Fabian too, for now you're henny. Tell us what they need the Emma him for no owner or Motako Yasuna. Name him say Bacasa dia, Obiano Penino Batono was Nana, it was it, that's a never sabound chain. Meet Charles Show. Nana actually in Nuania was in the power house a kaudi. We were bar a Biania as a Kayamo Kuno. Or bar once you see and fire the emerald. Said one casa was in point me who. The Omore aye. Just look at your fingernails. Just look at your own fingernails. How can you wash down there? It's impossible. And the engineer ya day about was it now sanam a pendro. Jade kio, why kio, why kio? Who was he?